Onua, me mmoa kɔ aba bio de wo ba Emergency Ghana TV so na wiase mu deɛ kwaseɛbu deɛ ɛya paa. Ɛna afei nso wokɔ akɔgye obi besia na ɔbɛhyɛ wo sɛ da sɛ fa bra na ɛbɛduru hɔ anaasɛ ɛnduru hɔ no na waba abɛ hold you responsible na ɔde handcuff aba abɛgu wo nsa deɛ ayɛ na wo koraa mpo ɛyɛ wo ya, ɛbɛyɛ wo ya sɛ even koraa sɛ ɛyɛ wo na asɛm wei ato wo koraa no a. Sɛ ɛyɛ wo na ɛtoo wo a, anka sɛn na wobɛsi fa a wo ho mmoa bɛdwane afa berɛ a woakɔgye obi bisia na ɛnsoe, ɛberɛ a ɔde ma wo no nsoe na ɔde handcuff aba abɛgu wo nsa? Ɛmu nsɛm te sɛ, ebi ato aberanteɛ bi wɔ ha kyerɛ sɛ n'ani abere yie pa ara, wotumi hu sɛ asɛm no ɛyɛ no ya, ɛyɛ no ya. Ɛne mmienu bi nso a aka nso deɛ nsase ho asɛm Na sɛ wobɛkɔ akɔtɔ asase na akyire yi no ɛyɛ nsɛm bebree anaasɛ manso bɛba ho deɛ, na ɛwɔ sɛ wongye wo sika anaasɛ wongye wo asase. Ebi nso ato maamefoɔ bi wɔ ha no nso wɔka ho asɛm wɔ ne nkonkote mu nsɛm no ɛba nso a, mɛsa mɛsa akyerɛ m'adwene wɔ akyire. Mepakyɛw wo din no ka kyerɛ. Mepakyɛw yɛfrɛ me Abena Kyewa. Abena Kyewa. Mepakyɛw. Abena wo firi hene na ɛbaeɛ? Mefiri Ahwerewa Bontefufuom. Ahwerewa Bontefufuom ɛwɔ hen? Mepakyɛw wɔ Amansea West. Oh okay okay. Mepakyɛw hwan na ɛha wo? Mepakyɛw meda mo ase sɛ moama me akwanya a mese menkasa Nyankopɔn nhyira mo. Ɔnhyira wo. Mepakyɛw deɛ ɔha me ɛno nti ɛna anɔpa yi mede dwaato aba abɛgu mo anim ha ne Ata. Yɛfrɛ man bi Ata. Mepakyɛw 2022. Wɔyɛ small boy anaa panyini? Mepakyɛw wanyini. Wɔbɛyɛ mfie sɛn? Mepakyɛw ata ɔbɛyɛ sɛ 60. Frɛ no Agya Ata ma me. Mepakyɛw yoo. Ka ma me ntie. Agya Ta. Good. Mepakyɛw 2022 no mu na mede agya me sister panyin wɔ Atwema manhyia sɛ ɔmpɛ land ma me sɛ full anaasɛ half deɛ ɔbɛnya biara. Enti mehwɛɛ anim a na me sister se manhyia ne Koforidua wɔnya bi nti Kɔmfoɔ kurom, Akuropɔn Kɔmfoɔ kurom na wate sɛ wɔtete bi nti ɔbɛkɔ hɔ akɔhwɛ sɛ ɔbɛnya bi ama me a. Enti me sista kae, ankyɛ biara na me sista panyini baako nso frɛɛ me. Me sista panyini no, ne kunu nua ne agya ta no. Enti na me sista panyini no nso frɛɛ me sɛ, eh, agya ta, obi de agya, agya ta sɛ ɔm, eh, ne land wɔntɔn ma no, enti sɛ mɛtɔ a. Ɛna mese na mede agya me sista panyin ara no, ɔno nso ɔnya bi, enti mɛtɔ no. Ɔse sɛ, ɛna ɔse, eh, wabɔ pie mmienu bi asi so. Na ɔse ahokyerɛ nti wɔtɔn 17,000. Ɛna mese ɛnneɛ ka kyerɛ no sɛ mesrɛ no ada ɔnte me so kakra. Nti ɔne no kasa ɛna ɔse ɛnneɛ memfa 15,000 nyɛ dɛn ɛmmra. Nti na mekɔ yi sika no koraa na ɛda bank ɛna mekɔ yii sika no ɛna mede kɔ maa mede kɔ tua ka. Nti mede kɔ tua ka no Bosome mmienu no mu, 2022 bosome mmienu mu na mekɔtuaa ɛka. Enti bosome nnum no mu, 2022 bosome nnum no mu, ɛna me menyaa sika na mekɔfaa anwea ne cement na me kunu ne apaafoɔ kɔɔ so. Enti wɔn kɔɔ so wɔretwa blɔg no ara na boys two bi baa sɛ land no Nipa korɔ no a ɛyɛ ne dea no na afrɛ wɔn sɛ nkorɔfoɔ bi wɔ soro reyɛ adwuma nti wɔn mmɛ season nti sɛ me kunu mo annyae a wɔn bɛsɛe blog no a wɔn atwa no. Ɛna me kunu frɛɛ Ata no a yɛkaa sika guu ne nsam no. Agya Ata no. Agya Ata no. Ɛna Agya Ata de, meba, meba, meba. Afei deɛ wadaadaa saa afei deɛ akyire koraa ɔmmɛka ɔmmɛka asɛm ma me nti a ɔse ɛɛ sika no Land no na ɛnyɛ ne dea, na ɛyɛ n'adamfo, yɛfrɛ no Osei Emmanuel, ɛyɛ ɔno ne dea. Enti sika no wɔn gye, wɔgyeeɛ no Osei Emmanuel, ɔno ata no, thousand koraa nni hɔ a wɔn nya diiɛ, na wɔn de kɔ pɛ gold wɔ abusua bi mu. Enti me nya abotere sɛ, ɛɛ adwuma no a wɔn de rekɔyɛ no, ano ɛsi a, baabi a mepɛ land no biara, sɛ one billion, sɛ 800 million, wɔn bɛtɔ Me plot ayɛ dɛ ɛde ama. Afei de ataa daadaa me saa. Mo nso so mo TV mehwɛ no anɔpa, mehwɛ no awia, mehwɛ no anadwo dasuom. Ah, nti mete hɔ na mese ah, TV a mesɔre a meda ho a mehwɛ no da biara da biara saa na agya ta so rebu me kwasea yi deɛ, ɛnneɛ mɛtutu anamɔn na makɔ hɔ na mede me nisuo ne me haw ayɛ dɛn akɔdaa wɔn. Wɔbɛka agye land no ayɛ dɛn ama me. Ɛna ɛnora anwummerɛ no me ne me kunu kasaɛ na ɔse me soso seesei aduru sɛ yɛso yɛ land bi yɛretwitwa nti me na me ne me na meyɛ abusua panin nti me na yɛse menkɔ gyina mu enti wokɔ na ɛfa kɔto wɔ mu no deɛ ɛbɛsie biara mɛte ɛna ɛmaa me baeɛ mepamokyɛw mano asɛm no. Ok, Akwaaba. Yɛ na maame. Mepakyɛw, land no ho asɛm no sii 2022. Mepakyɛw. Bosome nnum mu. Mepakyɛw. 2022 na land no ho asɛm siiɛ. Na mepakyɛw o, efie no a na esi so no, ɛyɛ how many rooms? Ne yɛabɔ so? Mepakyɛw, daabi, daabi, daabi. Ne yɛato foundation? Ah, wɔato kɔ soro kakra, na asɛ na ebubu, ebubu agu. Ebubu agu. Mepakyɛw, ae. Na mokɔhunuiɛ no, Nnipa no a ɛnam ne so maa no kɔhu kɔhunuiɛ no, yɛfrɛ no sɛn? Nnipa no a yɛnam no so maa. Wokɔhunuu Agya Atta no, ɔyɛ hwan a? Ɛyɛ me sister. Ɛyɛ wo sister? Ah, me sister. Ne kunu nua ne Agya Atta no. Okay. Ɛna nam ne so na wohuu no? Mepa kyan. A ɛyɛ 2022. Mepa kyan. Good. Mepa kyɛw sɛ mfie mmiɛnsa mu ani. Mepa kyan. Nkrataa bɛn na moyɛ too so a mode sika no rema no no? Mepa kyɛw, ɛwɔ ha. Okay. Nti mepa kyɛw, wode nkrataa too so a wode maa no no a, ɔmaa wo ɔmaa wo nkrataa dodoɔ sɛe? Ɛɛ ɛdan ne asase ne krataa wode maa wo? Mepa kyɛw ni. Fa ma papa yi a ɔte wo nkyɛn ha na ɔnkae me nhwɛ ade. God, nkrataa bi a wɔde maa wo biara no ma yɛnhwɛ nkrataa ko. Ɛfiri sɛ yɛn yɛ hanom no, sɛbi sɛbi Yɛde nokorɛ na ɛyɛ adwuma. Wobaa ha sɛ yɛanye wo sika. God, obiara nye wo thousand. Eti no, sɛbi agya ata no so yɛnni no. Eti no, yɛmpɛ sɛ wɔbɛte n'akyire sɛ waba ha sɛ wabɛtua sika. Obiara nye wo sempoa na obiara nye wo kyɛko. Eti mepakyɛw wo sister no baa saa no, woakɔhu wo sister no abɔ no amaneɛ? Oh, me sister no deɛ, wadi mu akɔtena. Ɛtɔ da koraa mpo a, metumi su gu ne so. Tumi so gu no so sɛ ebia ɛnyɛ ɔno anka ɛyɛ saa 15,000 na ebia anka ɛda bank anaasɛ anka mede yɛ business koraa anka nsiho ayɛ dɛn aba so nti baabi a ne kunu nua no hyɛ bia ɔnkɔ pɛ no na ɔmfa me sika ma me. W'ankasa wode w'ani ahu Agya Atta no? Daabi da, meka yɛkan sika no guu ne nsam deɛ ɛfiri hɔ. Wode sika no maa no no, ɔma wo receipt? Mepakyɛw, daabi. Wamma wo receipt? Mepakyɛw, daabi. Ɛno ara ne sɛ wode sika no ama no na wasɔre? Mepakyɛw, daabi, yɛde sika no maa no na ɔno yɛyɛɛ transfer ɛtaakyee wei no. Okay, okay. Wo ne hwan na ɛkɔeɛ a ɔyɛ wo danseni? Mepakyɛw, me sister yi a ɛnam no so maa mehuu Agya Atta kɔtuaa sika maa no, ne ba. Ɛna ane ne kɔeɛ? Mepakyɛw. Wo kunu anni w'akyi? Me kunu ka ho, ɛna me kunu. Okay. Saa bere yi, ɔhwɛfoɔ, yɛreba na yɛabɛhwɛ nkrataa no a Agya Atta de maa no for land no. Apostle, mepakyɛw woahwɛ nkrataa no mu kakra? Aberewa, madi kan ahwɛ mu, na mehwɛɛ mu no, eh, baako a ɛyɛ allocation paper no deɛ, eh, allocation paper deɛ sɛdeɛ ɛte no, ɔno na eh, owura a yɛfrɛ no Ɔsɛe Emmanuel, ɔno na asase no ɛyɛ ne dea. Na Ɔsɛe Emmanuel no na ɛnyaa allocation paper yi ɛde ɛfiri eh, Otire Abuakwa. Ano abrafoɔ stool lands ɛna onyaa saa allocation paper. Land ne wɔ hefa? Ɛwɔ Abuakwa Abas. Okay. Eti no wei no deɛ ɛyɛ Ɔsɛe Emmanuel no krataa a ɔkɔ ɔgye asase no wɔn de ɛmaa no ɛni na ɛno akyire a ɔdane de maa ɛɛ awura yi ɛna ɛno nso so ɔne no ɛyɛɛ krataa na krataa a wɔne no ɛyɛɛyɛ no Ɔbaa yi na ne din de Rebecca Kyei. Ɛna ɔbaa yi ma. Rebecca deɛn? Kyeiwa. Kyei na ɛwɔ ha. Ah, Kyei. Aha, Rebecca Kyei ɛna ɛwɔ ha. Mepakyɛw. Mepakyɛw, wo sɛ yɛ dɛn na ɛyɛ Wode Kyei anaa Kyeiwa? Ɛyɛ me a me din ankasa yɛde frɛ me deɛ ɛyɛ Kyeiwa na me biribia yɛ Rebecca Kyei. Okay. Ɛnti Rebecca Kyei ɛna ɛwɔ ha na afei nso ɔma Na dan ɔ ɔde danseni kɔɔeɛ am Isaac Amponsah yɛ ne danseni. Enti Patrick Baafi no nso so na ɛyɛ Ɔsɛe Emmanuel no a asase no yɛ ne dea no danseni. Enti maame busaa no wɔ ɔfese sɛ Patrick Baafi no yɛ hwan? Ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔno ne Agyata no. Agyata no na ne borɔfo din de Patrick Baafi. Aha, nti aha no deɛ krataa no eh, Commissioner for Oath ɛna wɔn ayɛ ɛde ama no yi kama. Nanso so no ɔsɛe Emmanuel no yɛ a ɔno ɛna egyina mu sɛ ɔno na asase no ɛyɛ ne dea no ne nsa ɛni ɛso ɛwɔ ha. Na mmom danseni a ɛyɛ agyata no deɛ yɛ a ne borɔfo din yɛ Patrick Bɛɛfi no deɛ mhm. ne ɔno no watim. Wo sɛ wɔn na ne nsa ni ase no. Ɛyɛ ɔsɛe Emmanuel na allocation mhm. paper yi mhm. ɔno na ɛkyerɛ sɛ ɔno na akɔtɔ asase no. Enti na ɔbaa yi kyerɛ sɛ ɔno ɔsɛe Emmanuel no nni hɔ. Ɔwɔ baabi na ɔno ɔyii agyata no sɛ ɔnni weinom anim kɔsi nanan na ɔntɔn asase no. Enti na ɛmaa sika no kɔdii agyata no hɔ. Enti mennim ara sɛ bɛsi saa mmere no sɛ Awuraa Rebecca Kyei, Kyei, sɛ ɔhunu Ɔsɛe Emmanuel no a, ɔbɛhu no a mennim. Gye sɛ agyata no na meyɛ sure sɛ ɔni no. Wonim Ɔsɛe Emmanuel? Ma mepakyɛ Ɔsɛe Emmanuel last bi mɛfa no sɛ one and half year ni na meyare koraa ɛna ɔfrɛ me nti ɔfrɛ me na ɔse sister Rebecca nti me soso na ata no de ne number ama me nti ne ma store no wɔ me phone so ɛna me se. Mepakyɛw hwan a na ɔsɛ yɛ me a ɔsɛe Emmanuel na mese ɔsɛe Emmanuel wo nie na ɔse a na mese na afei deɛ na deɛ ɛyɛ dɛn na worefrɛ me sɛ ɔse land no ɛnyɛ wo dea na ɛyɛ dɛn na worefrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ menya aboterɛ ɛna ɔhyɛɛ me date sɛ Memenda memia nhyia Twoma enti sɛ sika o sɛ land o ɔde ma me a ɔde sika no ma me a 500 million no me sɛ nka awie o sɛ toa so mede bɛkɔ akɔpɛ land no bi ayɛ dɛn atɔ Saturday no a ɔhyɛɛ me no ma ɛne nnɛ a mede aduru mpanyinfoɔ mo anim. Yɛ Ɔsɛe Emmanuel deɛ. Mepa kyɛw ae. Ɛna Agya Atta tɔne ma wo. Mepa kyɛw ae. Ok yɛfrɛ Ɔsɛe Emmanuel no na yɛabisa no sɛ nti sɛ ɛfiri hɔ no woahunu Ɔsɛe Emmanuel no biom? Mepa kyɛw ɛfiri hɔ menhuu no biom mahu no once menhuu no bio. Woahu no once? Ae menhuu no bio. Hello Agya Sɛe. Agya Sɛe wo ho te sɛn? Nyame adom agya sɛe. Agya sɛe wei deɛ mepakyɛ w'ani die mu w'ani die mu. Ɛyɛ wo nua baa aberewa guy nie. Hello, me say what money? Aberewa guy, aberewa guy. Mepakyɛ baabi a wowɔ no wogyina yie maa me anka mepɛ paa. Mepakyɛ wo sɛ wo sɛ wɔn kasa yi. Mepakyɛw aberewa guy wɔ agyapa TV. Mepakyɛw baabi a wowɔ no baabi a wowɔ no ka wotwe wo ho kakraa bi anka yɛpɛ paa o. Mɛyɛ workshop o nti wodeɛ kasa. Ok wei de wadaworoma. Ɛɛ ababaa bi aba ha a ɔse yɛfrɛ no Abena Kyewaa. Na ɔse land bi a ɔkɔtɔɔeɛ a mo ankasa moama no transfer letter, moabɔ biribiara ama no a. Mede wo bɛ gya gya paa ɛfɛ mu. Ɛfɛ de sɛ ɛgya ata ɛgya ata na wodi sika no ma wɔ ni hɔ so wɔ hɔ. Mepa kyɛw ɔse ɛgya ata no wɔ hɔ but wo claim sɛ wo claim sɛ mepa kyɛw wɔse wo claim sɛ asase no yɛ wo dea ɛna afei nso no wotumi bɔ paa Ɛma yɛba ne so sɛ wompene ma ne mma nyɛ adwuma wɔ asase no so. Me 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 mmɔɔ pa manso aba asase no nti ɔgya ta ɔgye sika mfiri ne hɔ no wɔmfrɛ no. Na mepakyɛw sɛ ɔmfrɛ agya ta no a na kyerɛ sɛ land no yɛ ababaa no dea because ɔma yɛ nkrataa nyinaa ama no. Deɛ yɛpɛ atie afiri wo hɔ ne sɛ ɛnam sɛ aberanteɛ no wɔ nkrataa no tie me mepakyɛw Wɔwɔ nkrataa. Eti ma obiara nsiisii no. Mese land no, manso aba so. Obi nhyɛ ne dea. Wopra, meba, meba, meba. Sɛ manso aba so a, moagye me sika. Moagye me sika 150 million tete hɔ no. Sɛ manso aba so a. Na hwan na bɔɔ letter ma? Dɛn nta, ɛɛ, letter no de ma no hwan a? A nkoyi ma din wɔ so no. Menye ne sika o, menye ne sika. Wɔde sika no ma no, ɛgya ta no, ɔde ɔkɔgye sika no wɔ gya ta hɔ. Mepakyɛw, da bɛn na wo ne Kyewa akɔhyia a yɛsɛ ɔbɛma no 500 million? Da bɛn a? Ɛgya ta no, wɔwɔ hɔ. Mese da bɛn na wo, wo, wo ne ababaa yi kɔhyia a yɛka sɛ ɔntwe ne ho mfiri ho na sika, sɛ sika no wɔpɛ a wode bɛ, wobɛma no 500 million? Ɛyɛ da bɛn a ɛna wo ne ababaa yi kɔhyiae? Ɛgya, ɛgya sɛn? Ɛgya sɛn? Mesrɛ mo ababaa no ne ho gu nsu gu nkra a, yɛbisa mo o. Ɛfiri sɛ watɔ adeɛ no moama no nkrataa. Enti montwe mo ho mfiri ne ho na wanya n'adwuma. Frɛ agya ayi ma me. Agya ata ma me. Montwe mo ho mfiri ne ho. Land no wanya atɔn. Ɛnyɛ afei a biribi aba so ama saa bere land no bo ayɛ den no ɛna mopɛ kwan bi so mode adwene kɛseɛ ɛreba abɛgyeɛ. Yɛpa mo akyɛw. Yɛpa mo akyɛw, montwe mo ho mfiri so. Sɛ woyɛ call o, sɛ wotie o, wo nua bi bɛte abɔ wo amaneɛ sɛ yɛsrɛ mo. Saa na ɛteɛ. Mepakyɛw mfrɛ gyina so ɔnkasa ɔnkasa. Ehia no ɔbɛsan frɛ back. Mepakyɛw yɛpɛ agya ata no so na yɛabɔ no amaneɛ. Because sɛ mo taa de land ma nipa wie na mo tɔne ma no na mo de nkrataa ma no wie a na mo asan adane mo ho. Ɛnam sɛ saa bere land no mfie mmiɛnsa ni cash kudi l'argent aba mu eti wɔbaa mo sisi no yɛmpene ama mo nsisi no yɛmpene da ama mo nsisi no land no so far as a wɔtɔ na te sɛ deɛ ɔde ba ha da yɛ original ɛmfa original ɛnante bi mu ya ya. The number you are trying to reach is on another Okay. call. Please stay on the Ɛmfa line or nante call biem. back later. Sɛ wokɔ asase no so na wɔn yɛ nwe, bra ne yɛmfa nkɔma yɛ lɔya na kɔ court. Na yɛmfrɛ wɔn mu wɔ court. Yɛmfrɛ wɔn mu wɔ court. Eti na me se sɛ wowɔ Ghana ha, wowɔ Ghana ha kɔsi afrɛ gyata no a yɛnya no. Sɛ yɛnya agyata no a, yɛbɛbusa no sɛ, krataa no a wɔyɛ maa ababaa no, krataa no, ɛyɛ deɛ krataa? Ɛyɛ asisie krataa? Ɛyɛ anyambransɛm nkrataa? Anaa ɛyɛ original? Anaa moyɛ maa ne sɛ na mopɛ ne sika no akɔyɛ biribi, na mode sika no ayɛ adekorɔ no awie, enti mosan agye mo asase nyɛ saa? Yɛmpene da. Yɛmpene. Ama saa nneɛma no nkɔ so. Maame, w'asase yɛbɛgye ama wo. Wate, sika nso na wɔn de bɛma wabɔ ho bɛyɛ thousand times. Na gye wo sika. Wo na nkrataa no kuta ɔba baabi a yɛbɛdi w'akyi. Okay. Mepakyɛ frɛ data once meɛnhwɛ. Sɛ wamfa deɛ a, God. Yɛnya no. Yɛnya. Ima no deɛ yɛmfrɛ no biem. Yɛmfrɛ no biem. Yɛsrɛ mo saa berɛ maame, pagya wo mu kakra ma yɛn. Mepa kyɛw, sekan case wɔ hɔ a, anyɛ saa nso a yɛnkɔtɔ ne nneɛma mmra. Sekan case wɔ hɔ a, yɛsrɛ no ɔmmɔ ne mu so kakraa bi mmra. Producer, sekan case no mma ne mu so kakraa bi mmra. Na ɔba a, na yɛnstate. Ɔhwɛfoɔ, baabi a wowɔ biara no, aha yɛ Agyapa afutuo so. Mesrɛ wo, sɛ Nana. Ah, ɔhwɛfoɔ, ɛnɛ cases no dɔɔso. Okay. Agya Atta. Agya Atta. Agya Atta. Hello. Ɛgya ata mpatsɔ ɔte sɛn? Nyame adum o. Yeah, good. Mepatsɔ wei deɛ nyɛ bɔne wonim abena kyewa. Ah, mepatsɔ ano. Mepatsɔ wɔtɔn asase bi ama no. Mepatsɔ eh, kyewa no ayi kyewa ah mepatsɔ ano ɛno korɛ. Oh God. Mepakyɛw eh, Koyima, ɛyɛ dɛn na Koyima bɛɛ dɛ ɔsɛe Emmanuel anaa nyɛ ɔno a? Ɛyɛ dɛn na ɔsɛe Emmanuel ɔbaa case no mu? Ah, mepakyɛw. Mepakyɛw na hwan na me ne ne kasa wadaworo? Mepakyɛw fa kyɛ me, Aberewa Guy, Agyapa TV, ɛso na abɛbɛɛ yi aba me office anɔpa yi sɛ ɛkwan bi a mofa so a mosisi no no ɔda no ɔdwene ho a ɔnte aseɛ kyerɛ sɛ toa yi on the 5th ɛyɛ afe baako saa bere yi a 2022 ɛna mode land bi ɛmaa no ɛwɔ Abuakwa side hɔ ɛna wɔgyee land no wieɛ no ɛwɔ Kɔmfoɔ kurom Abuakwa ya ɛna Abaase hɔ ɔgyee land no ɛna wogyee no 15 million 150 million tete hɔ sika wɔtua maa wo woyɛ nkrataa maa no krataa ɛsɛ yɛde ma nipa bi a wode ama no akyɛ sɛ wɔtumi de kɔ kɔɔto baabiara di nkonim before that no ɔkɔ plɔt no so biara na mɔbɔ paa na dɔm akɔ so sɛ wɔn koku no ɛyɛ nokorɛ. Ah, mama mepakyɛw eh, deɛ wɔka no ɛnyɛ nokorɛ bi mpa sɛ mekyerɛ mu kakra wadaworo ma. Pakyɛw wadaworo ma metie o. Ah, ɛne sɛ mama deɛ tie nie ɔsɛe Emmanuel ɛna ɔde ɛna ɔsɛ ɔtɔn n'asa ɔde asa ɔsɛ ɔtɔn asase ne mu no wɔsɛ bawo tikya mi ɛna ɔsɛ ɔtɔn asase Eti mehwɛɛ no ana mekɔhwɛɛ nka wɔde maa obi koraa nkrataa papers mekɔhwɛ na ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ ɔno ara ne de saa plan ne allocation no nyinaa no ɛyɛ ɔno ara ne dea ɛna ɔkɔkyerɛɛ me asaase no ɛna ɛɛ kyewa nso no ɛyɛ me bra yere nua ketewa a wɔne no yɛɛ dɛn ɛtenaeɛ ɛna mebɔɔ me bra ba me bra amaneɛ ɛna ɔyɛ no sɛ Ne yere ketewa no nso wɔ pɛ bi, nti ɔbɛbɔ no amaneɛ. Ɛna mekɔɛ no mekɔkyerɛɛ me braa no. That na ɛyɛ 150 million, nti mekɔkyerɛɛ no no, ɛna ɔkyerɛ wa mekɔkɔhwɛeɛ. Nti ɔkɔɛ no ɔsɛ me teacher ni wɔ ayi baabi de Asisiriwa, Eastern Region. Nti na ɔde nkrataa no nyinaa ma me sɛ sɛ nipa no bɛhwɛ ne sɛ wɔpɛ a memfa nkrataa no nyinaa nyɛ dɛ ɛma no na menkɔyɛ. Mennyina n'ananmu na menyɛ transfer nyɛ dɛ mma no. Na ɔno aba a, ampa ɛkɔkyɛɛ no kɔhwɛɛ no, ɛna ɔse ɔpɛ. Ɛna me ara mehyiaa no, ɛna ɔkɔyɛɛ transfer no de yɛɛ dɛ ɛmaa no. Ɛna mede nkrataa no nyinaa maa no sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔyɛ ɔnkɔyɛ n'adwuma. Ɛna ɔkɔɛ. Nti wakɔtwa blɔg thousand koraa ayɛ dɛn? Agu so. Nti wɔ sɛ ɔyɛ adwuma na wɔsɛe Emmanuel nua bi baa sɛ asaase no ɛnyɛ wɔsɛe no dea na ɛyɛ ɔno no dea. Ɛna me sɛ o na asaase a wokuta nkrataa no bɛ krataa bɛ kuta na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ne dea. Nti kɔ na yɛ w'adwuma. Nti Nyame no nokorɛ ni na sista no nti ɛkyɛ ɔka kyerɛ me sɛ asaase no wɔne mpɛ bio. Sɛdeɛ berɛ a mese yɛn baa ase no deɛ nti no, asase no kɔ so a obi kɔ na mese o, dabi nyɛ nokorɛ, wotumi yɛ ɔwee, sɛbi sɛbi Ghana ɛyɛ papers ɛna yɛde yɛ dɛn? Yɛde kasa. Yɛde tɔ ɛna yɛde kasa. Na wokuta nkrataa allocation saa prɛ biribi ekuta wɔ, wɔn bɛ krataa bɛ nkuta no, wose nkuta hwee, wɔse ne deɛ, mese kɔkɔ yɛ adwuma. Nti na wɔn nim sɛ asase no bi a me na mafa kɔte kwan makɔtɔn asase no, obi asase yɛ deɛ nti o, obi asase deɛ yɛ ade nim hɔ, ɛyɛ deɛ na mekɔtɔn, nti wɔsɛe no a na maa me kwan. Nti ka sɛ ne wɔn nti wɔyɛ ne wɔn sɛ wɔn pɛ ne nso wɔn pɛ a yɛ yɛyɛ adwumaden wɔ sɛ ɛna yɛkɔtɔn na yɛde sɔpɔto nti adwuma no a yɛyɛ no ɛnkyɛ ɛbɛwie mewie a ne sɛ mea meyɛ sɛ wɔn pɛ a sika no deɛ ɔpɛ bia ne sɛ asase no maba abɛgye na wɔsɛ na so wɔsɛ no aba abɛgye no agye nti deɛ manka ataare yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nti akyire yi ɛnkyɛ nansɛ na wɔsɛ no ade mpanyinfoɔ bi kɔɔ ɛkaka kyɛ ne sɛ asase wɔn no a na maa me me kwan sɛ menyɛ dɛn Mentɔn asase no, nyɛ me a na mede ntɔ yɛɛ dɛn? Ɛtɔneeɛ. Enti wɔsɛɛ no ara de mpanyimfoɔ, ahemfo bi ne nnipa bɛyɛ sɛ nsia kɔɔ ɔno ara n'anim ne ne bra yere ne bra no a ɔdi anim maa ne ba bɛtɔn wɔn nyinaa anim ma ɔno akɔdi adanseɛ akyerɛ Kyewa sɛ ɔno ara na ɛmaa me kwan sɛ asase no mentɔn. Enti asase no mama nti wotee a, na ɛyɛ saa na ɛteɛ. Enti ne sɛ bi a mede me pɛ no asase no nti atɛn no biribiara kuta no a wɔn wɔsɛe no ara nso akɔ n'anim a ɛka akyerɛ no sɛ asase wɔn a na ɛde maa me sɛ mentɔn. Enti mama wotee a, na saa na ɛteɛ. Agya sɛn, meda ase. Agya Atta, ɔfa, me Mama, maame yɛ mama. ataa nti no, meda ase paa sɛ Atta waka nokorɛ. Maame, asɛm yi, ɛte sɛn? Maa mepaakyɛw sɛ mekɔ land no so a ne wɔsɛe no ɛnyɛ agya tɛ o ne wɔsɛe no nkorɔfoɔ no aba land no so na na yɛka no sɛ ne bla baako koraa na ne number. Seesei land no wopɛ anaa wompɛ? Maa seesei land no mepɛ sɛ ataatae a na wɔn taatam na menni kamafoɔ. Good. Ataatae a na wɔn taatam Okay. na menni kamafoɔ Agya nti sɛ. Ataa, Agya Ataa. Mama, mama. Me me mepaakyɛw w'ani die mu. Ɔfa, wei deɛ w'adaworoma, ataa ba na ɛkasa yi. Mesrɛ wo, ɛɛ, ɛda a bɛbaa no bɛkɔ asase no so biara, sɛ wonyɛ hwee na woankɔ baabi a, wobɛtumi a, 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 akɔ gya no kakraa bi, bɛyɛ 20 minutes bi na woafiri hɔ. Ah, mama, mɛtuma kyɛw, w'adaworoma, mesrɛ w'ani gye, m'ani gye, wakasa ama m'ani agye paa. Sɛbi, ataa ba, me so me, meyɛ ataa, ma, me koraa me baa no yɛ ataa. Good. Enti haa nti deɛ mɛyɛ ne sɛ ɛɛ wafrɛ mo sɛ station no de sɛ Agyapa. Agyapa TV yeah. Haa deɛ mɛyɛ ne sɛ baabi a wɔsɛe no biara no mhm. mɛpɛ no na wɔmmra sɛbi sɛ wɔn asase yɛ ne dea na yɛn nyinaa yɛn nyinaa nkɔ ne sista no nkɔnkɔ n'adwuma. Good because yɛne wɔsɛe no akasa yɛne ne kasa no wɔse yɛn fɛ. Wɔse wobisa ne biribi a wɔse yɛmfrɛ wo. Wo na yɛkaa sika no guu wo nsam nti yɛmfrɛ wo. Wɔse yɛmfrɛ wo. Ah, me ba, ɛno nti na mekyerɛ sɛ ɔno na sɛbisɛbi ɛɛ amammerɛ mu no, sɛ wode wo tumi krataa hyɛ obi nsa sɛ wɔntɔn adeɛ ma wo a, wo na asase no yɛ wo dea. Sɛ ɛho asɛm ba a, wo na wo din wɔ nkrataa soɔ, wo na wo sɛ wobɛgyina. Haa because ɛyɛ power of Anthony ɛna wo de ama me sɛ me nto agyapadeɛ ma wo. Eti sɛ asase no ho asɛm aba a, wo na wo sɛ wobɛgyina. Eti sɛ ɛnyɛ wo deɛ a, ɛkɔ ma me kwan sɛ mentɔn nyɛ dɛn? Ɛma wo. Eti mesrɛ mo, momma me, mama mɛnya wo namba yi. Wo deɛ ma me bɛyɛ sɛ one week, baabi a wɔsɛe no wɔ biara no, yɛn nyinaa, wo sɛ yɛn nyinaa yɛhyia na nokorɛ wɔ mu biara yɛ dɛn? Ɛda adie. Eti naawɔtwe sɛ nnɛ wɔfa yɛmfrɛ wo. Ah, wo deɛ, na wokyerɛ sɛ momfrɛ me baabi a ɔwɔ bi, ɛbɛdu saa tam no, na awɔ sɛ me ne wɔsɛe no nyinaa no, yɛn nyinaa no, yɛnhyia Kyewa, ne sɛ asase no, sɛ Kyewa, sɛ ɛnyɛ ne dea, sɛ ɛyɛ, ne sɛ ɛnyɛ nokorɛ a, ne sɛ sika na ɔsɛ yɛpɛ ma Kyewa, baabi a ɔwɔ biara, ne nyinaa ɔsɛ yɛhyia na yɛde Kyewa sika, because ɔno na ɔmaa me kwan sɛ mentɔn, Because ɛnyɛ wo Kyewa a ka menim sɛ, asase biara. Kyewa sɛ ɔbɛgye 500 million, wɔ deserve nso Oh, ɔgye saa sika no. ɛ, ɛ, ɛno Wɔ koraa deɛ deserve, mama, yeah. mama mpakyɛ wotie deɛ meka no. Metie wo a ɔfa. Ah, Kyewa no, sɛbi sɛbi sɛbi, ɛyɛ me, ɛmfa sɛ sɛ a wɔyɛ me yere. Enti mentumi nni Kyewa aborɔ. Meka kyerɛɛ no sɛ, Ɛne sɛ sɛbi ɛɛ aha yɛ edwom nti adeɛ a yɛn nyinaa yɛyɛ no mentumi mfa nto dwa because of ɛɛ ɛyɛ biribi nti no. Meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ obenya abotra ma me koraa yɛwie a sika a nkɔsɛe no benya no ɛyɛ sɛ mpanyinfoɔ yɛfa wɔn sidi koraa ma ɔsɛe nti ɔbɛgyae sika no nyinaa de ama na nkɔsɛe akɔfa asase no sɛbi sɛbi nkɔsɛe no de asua nyansa. God ɔfa ma ne nsi deɛ wode aka yi a ma ne nsi ɛntoa so bio wate. Mate mate mama mate ɛnneɛ mo deɛ mo fɛ bɛkyɛ na mo ne mo kasa mate. Yɛda ase paa nyame nhyira wo. Okay maame sɛe na adwene asɛm yi a wɔfa ata yi. Ma ɛno nti na mede abɛdaa mo no, menni kamafoɔ. But sɛdeɛ wɔka yi so, ɛm sɛ emu da hɔ. Ɛno nti na mede abɛdaa mo. Mekyerɛ sɛ deɛ wɔka yi mu na hɔ. Mepakyɛ emu da hɔ, deɛ moka ma me ɛbɛboa me na ɛbɛyɛ yie na m'adwendwene bɛfiri me so. Bɔ mmɔden na yɛwie yɛ yɛne wo bɛsan akasa wa nti kɔtwɛn yɛn. Ɔhwɛfoɔ, aha yɛ Agyapa afutuo so. Saa berɛ yi, case number 2 ɛreba. Mesrɛ wo ada, Saa berɛ yi yɛ tie case number 2 kakra, yɛ wie a Nana Aborampa ɛbɛba. Paapa kɔ aba. Ɛyɛ mama. Wo ho te sɛn? Bakyɛw me ho yɛ. Ah, me bakyɛw wo fi he na ɛbaeɛ? Bakyɛw fi Afigyaase na ɛbaeɛ. Afigyaase. Bakyɛw. Bakyɛw wo din no? Joseph Oduro. Joseph Oduro. Bakyɛw. Me bakyɛw hwan na ane na anya? Bakyɛw me yere nua bi na me ne ne wɔ asɛm kakra. Wo yere nua? Bakyɛw ae. Bakyɛw de asɛm? Bakyɛw ɔbɔ mo bosia. Ɛyɛ 200 million ɛna ɔde 80 million sii ho. Ɔbɔ sɛ 200 million. Ɔbɔ wo bosia. Pakyɛ an na ɔde 200 ɔde 80 million sii ho. 200 million. Ah, na sɛ dɛ yɛde ne Canada nso bɛyɛ 40 nti ɔde ka ho ma ɛyɛ 320. God. Na ɔsɛ mekɔyɛ krataa na 2 years ɛna ɔbɛgye sika no. God. Nti ampa so mekɔyɛ krataa yɛ adansefo nyinaa din baa mu. Okay. 6 months na wabɛkye me sɛ ɔde ne sika egu me hankɔ na abɔnten sɛ ɔgye sika. Ampa ɔde me kɔɛ no, wɔn ka sɛ ampa mede ne ka ampa nti mentua ne sika ma no. Me nso mete ase sɛ sika no metuatua ma no. Metua sika no bi yɛ awada maa no, ma me ma me ho krataa. Efiada na yɛbɛkye me kaa sɛ ka no mentua nti ka no yɛkɔtɔn na yɛtua ɛka no. Ɛka nso na mede yɛ adwuma, ɛyɛ ɛdidi ɛyɛ adwuma. Wo voice ni hyɛ ho. Nti ɛma me kɔpɛɛ nnipa sɛ kaa no kɔtɔn adufudeɛ nti wɔmpɛ bosea ma me na mekɔtua kaa no ka na kaa no wɔmfa nyɛ adwuma nte kaa no ka na ɔse yoo nti ɔkɔma me 300 million ma no kɔma ma me sɛ Wɔn na ma 300 million nnipa no a na wɔde kaa nyɛ adwuma no ama me bosea 300 million sɛ menkɔtua kaa no ka na mfa kaa no mmerɛ wɔn. Meba o, wogyee wo yere nua sika? Bosea mpakyɛw. Bosea sɛn? Bosea ka nyina kɔyɛ 300, 320. 320 million ɛna wogye firi wo yere nua ho? Mpakyɛw ae. Ɛna wɔmaa wo how many years? 2 years. 2 years. Sika no yɛ 220 anaa 320? Sika no sika pa ɔde ma me yɛ 200 na ɔde 80 million sii ho. Ɛna mede ka nso 40 na ɔde ka ho. Ɛkɔyɛ 320. 320 ha na ɔma me 2 years sɛ. 2 years nkrataa no a mokɔyɛɛ no wɔ yi. Mpakyɛw ɛnie. Ɔhwɛfoɔ sabrɛ yi yɛtwɛn yɛ Nana Aborampa na. Okay. Nti no 6 months ɛna ɔbɛkye me sɛ ɔgye sika okay. Gu me hankɔ bɛde me kɔɛ yɛde me kɔɛ na yɛ sɛ sɛ yɛteɛ deɛ a kaa no yɛmɛtua mede ka mpa nti ɔmo sɛ kaa no mentuatua nti kaa no metuatua nti mekaa metuatua metua sika no bi yɛ awada ɛma no efiada anɔpa na ɔma ne ba bɛkye me kaa no sɛ ɔkɔtɔ kaa no na ɔbɛtua ɛka no. Nti me nso kɔpɛ bosea sɛ sɛ yɛteɛ deɛ kaa no meyɛntɔ no fudeɛ nti ɔnyi ne sika. Nti wɔnyi ne sika. Papa, sɔre tena ne sei ma me. Wokɔ pɛ wokɔ kɔpɛɛ bosea sɛ nka ɔnye ne sika. God, tena se ma me yɛbɛtoa so. Saa berɛ yi, papa, na wo se ɛkɔbaa saa no, wo kaa a na wɔn de yɛ adwuma yɛɛ dɛn? Mpakyɛw, wɔn esisi kaa no. Esisi kaa no. Ɛhenefoɔ na esisi kaa? Mpakyɛw, wɔde asɛm no kɔ court, nti court na esisi kaa no. Asɛm no kɔɔ court. Ɛna esisi kaa no. Ɛna wɔn sisi kaa no. Na mekɔpɛɛ bosea. God. Kɔma sɛ ɔnyi sika na ɔmfa me kaa no ma me. Ɛna akɔgye yɛ. Ɛna mede kaa no kɔ sika kɔma ɔno ɔse ɔnyi bɔne sɛ ɔnyi sika no. Ɔpɛ kaa no. Ɔsɛ ɔnyi sika na mede lad bay ka 140 manfa nka ho a ɔnyi sika no a mɛyɛ so kata no. Sika no wode kɔɔ yɛ wode kɔɔ court hɔ. Mede kɔ court hɔ kɔma register no. Ɛma courtfoɔ gye sika no. Ɔde kɔma ne kɔma register no sɛ sika ni ɔnyi ma maame no. Ɔse bɔɔde sɛ mede lad bay ka 140 nti manfa nka sika no ho a ɔnyi sika no nti wanyi sika no na me sika korɔ no bɛkɔ de sika kɔɔ yi wɔn mo de ka kɔsi baabi bosom num nti bosom num na me nso pɛ nipa sɛ ɛkyɛ deɛ a nkɔbisa gyesifo sɛ mede ka mpa a nkɔbisa yɛ sɛ mene ka biara hɔ saa. Na boy no so de electricity foɔ ka. Ah, 140. Na ɔno no ɔyɛ electricity ni. Mama ɛhɔ na mente aseɛ nti ɔnye sika no. Nti kaa no kaa no sisi kaa no busum num esi baabi na kaa nso na meyɛ NDC ni nti na mekɔ sɛ kaa mekɔ campaign nti na mehia kaa no nti mepɛ mpanimfoɔ sɛ yɛnkɔbisa ɛka no sɛ nokorɛ a ɛwɔ electricity hɔ a yɛkɔbisa yɛ a ɔse nokorɛ akyire bɔ ne se ɛnyɛ nokorɛ nti na bɔyɛ no ɔyɛ hwan wɔyɛ maame ne ba a ɔwɔ Ghana ha maame ne da si hɔ a ɔbɛnye no di asɛm no nti wanye sika no nti kaa ɛna registrar no so anyi sika no ɔnye sika no nti sɛ bɔyɛ n'asɛm na na mokɔɔ kɔɔto na asɛm na mokɔ kan yɛn ne fa electricity ho mbatwɛ ne nfa ho ne fa electricity ho dabi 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 na ne nfa electricity ho ɛyɛ dɛn na electricity bɛɛ mu da biara ɔbɛkye me sɛ mede electricity kare ɔbɛkye me na gu me handcuff na polisifoɔ aba abɛkye wo abɛkye me akye mprɛ bɛɛ nan ɛwɔ ɛhene fa polisifoɔ batɔ tafo ebi a da odun ba figya ase bɛfa polisifoɔ ɔmo mu sika ne abɛkye me ɛkɔkɔ to hɔ a ne agya me saa na mo nso me se sɛ bɛɛ no ɛnka ho deɛ a ɛna meka ne ɔsisi wusum num no ɔyɛ me sesi ma me because bɛɛ bɛɛ nti na ɔsisi me kaa no na sɛ ɔsɛ enim saa deɛ a ɛna ɔntua ɔyɛ kaa ne sesi ma me na me nso sika aka no mentua ma no. Asɛm no mepakyɛw sɛ mo yi firi court. Bàtà yi sɛ yɛgye awie yɛtwam. Yɛtwam. Ah yɛtwam. A sɛ sɛ mo atua otua bɔyɛ ne ka. Bɔ ne ka mentua nwie sɛ ɔbɛ ɔka na sika na wanye no ɔsisi me kaa no mesɛ me nso me ka na ɔsisi yɛ no sɛ bɛɛ ne nka ho deɛ a ɛna ɔnso woyɛ me ka ne sesi ma me na me nso mentua ne ka ma no. Nti bɔyɛ ne na ɛka kaa no. Ka dabi kaa deɛ makɔgye me kaa no na sisi sɛ ɔmo sisi sɛ ɔmo so nim no na me sɛ woyɛ saa sesi ma me na me nso mentua ne ka na aka ne ma no. Nti ɛno nti na ade aba ha. Nti wɔ ha na ɔbɛkye me egu me hankɔp saa na ɛma me de aba ha no. Nti ka 300 million ne deɛ watua. Ɛɛ two ɛhɔ eti ɛbɛtua mi aka 220. 220. Ɛhɛn na aka ɛna ɔbɛsisi me kaa no a mekɔtua ma no so ɔnye bɛn nso ɔnye ɛna bɛn nso ɛnyɛ nɔkorɛ nti meka dɛ wɔsisi busum no mu ɔnyɛ ho sisi ma me. Na sika no a wokɔde kɔɔ registrar hɔ a wɔso wɔnye no mhm. apolisifoɔ no a na wɔn bɛkye wɔ no mhm. adɛn na sika no wɔamfa ankɔkyerɛ wɔn sɛ sika no sika no sɛ obi na ɔde sika ma me sɛ kaa no ɛbɛtɔ no fufuo deɛ ko otua ka na nka ɔno atɔ nti sika no ɔanye no na ɔmo nso gye ɔmo sika kɔɛ. Daabi o, deɛ meka ne sɛ, deɛ woka no mete aseɛ o. Mhm. Sɛ nam sɛ sika no a ka no a wode wɔ mu tena na ɔma apolisifoɔ bɛkyɛw. Mhm, bee no. Ti bee no, mete wote aseɛ. Mhm. Ti adɛn nti na woama saa apolisifoɔ no anyina w'akyi. Na anaasɛ ɛyi saa sika no, nkurɔfoɔ no a na wɔn pɛ kaa no atɔ no, wo ne wɔn nyinaa nkɔ police station nka nkyɛn apolisifoɔ no wɔn taa de handcuff bɛgu wo nsa no. Sɛ aberanteɛ no ne sika ni, wɔnye a wɔse wɔnye. Mpakyɛ o, mekyerɛ sɛ mhm. sika no sɛ ɛyɛ obi na ɛbɔ me bosea na mede kɔ kɔma sɛ ɔnyɛ me ne nyina kɔ kɔtoɔ sɛ mhm. ɔntua kaa no ka sika no ma ɔmo no mfa mhm. kaa no ma no ɔntɔ kaa no nti ɛde kɔ ɔmo so ɔnye no ɔmo so ɔmfiri hɔ fi baabi na ɛbaeɛ agye sika kɔ ɛna sɛ sɛ kaa no wode ama obi na ɔde yɛ ɛna kaa no sɛ amene kaa no me makɔtua 40 million akɔgye kaa no akɔsi hɔ na mekyerɛ sɛ Bɛnu a ayi ɛ bɛnu a ɔse ɔti a ɔsisi kaa no sɛ kyerɛ ɔse ɛnyɛ nɔkorɛ deɛ a ɛnna meka no ɔsisi yɛ sum no a mamfa nyɛ adwuma no me so ɔyɛ me sɛ ɔyɛ me sɛsi ma me na me so ntua da ntua ne deɛ ma no kakra na ɔbɛgu me hankɔp ɛwɔ bɛni ho ma dɛm saa mprɛ mprɛ nnan ɛwɔ bɛni ho pɛtɛ ɔse pɛtɛ mutum egu me hankɔp ɛnti me nam abɔnten so ne adwuma kɔ tu sɛ stadi akye ɛwɔ saa asisi bee ne ho bee nso ɛnyɛ nɔkorɛ obi a madam kasa bi asɛm wei paa deɛ nyankopɔn anim ni meni bee ka bee biara ni ha yɛni evidence a yɛbɛtumi agyina soɔ sɛ yɛ nokorɛ sɛ sɛbi sɛbi aberanteɛ yi sika polisifoɔ no bi sɛ moyɛ saa nneɛma no bi saa deɛ a yɛ na ɛboro so Asɛm bi wɔ hɔ a, Nyame anim nie o, momma yɛmfa nokorɛ nka asɛm. Deɛ papa yi kɛn, sɛ ɛte saa a, mepamakyɛw deɛ meka no no, sɛ ɛte saa a, yɛ a na apolisifoɔ no bi, yɛ a na moyɛ nhyehyɛɛ no mu. Because adeɛ bi wɔ hɔ a, ɛni kwan sɛ moma nipa no anim guaseɛ ɛboro so saa. na ne mma gyina hɔ ne hankɔpo gu ne papa nsa na ebu de ne nam abɔntene so ayɛ nipa no a yɛbɛkye no no ɔni kaa a wɔde ne bɛkyerɛ mu de no awura mu akɔ anaa ɛnka ne tete hɔ no obi wia bɔɔdeɛ a ne a ne yɛyɛ ne saa o a ɔhwɛfoɔ ɔbɛkyini sahwi a bɛbɛkyerɛ hwan ne yɛfrɛ no sese hwan aberanteɛ bɛn na ade ne berɛ aberanteɛ no a mame ne ba na ɔwɔ ha ɔne me ɔbɛkye me no nɔmba nie ɛsɛ sika no watua na watua me na akɔpem sɛn mesɛ aka 220 220 sɛ bosome bia sɛ ɔsɛ wotua na yɛ na wotua. Na metuatua deɛ mɛtua biara megye ho nsitie nie na metua sika no yɛ awada efie no na ɔbɛkyee me nti efiri hɔ mɛsɛ kɔtua 20 million bi ama no efiri hɔ na ɔsan bɛkyee me nti me se sɛ bɛɛ no ɛyɛ na ɔkora deɛ a me nso me kaa no ɔzizi me 5 months no kaa no mede yɛ adwuma nti me se sɛ ɔyɛ ma me na me nso mentua ne ka no ma no masɛm de baeɛ no no. Oh, Ernest Badu. Aberanteɛ no fɛ no Ernest Badu. Ernest Badu ha nie. Aberewa krataa a ɔyɛɛyɛ a wɔgyee wɔgyee eh, owura yi wɔgyee sika no efiri maame Janet a ne ba ne aberanteɛ a wɔn yɛ bɛkye owura yi oduro no ɛso no. Papa, Eh, yɛsrɛ ɛyɛ wo. 6 6 August 2022 ɛna owura yi ɛgye saa bosea no efiri Janet na ne ba ɛbɛkye ɛmi ɛbɛkye owura yi no na wɔ sɛdeɛ wɔn si state no mfie 2 esu a ɛna wɔbɛtua saa sika no nyinaa, ɛyɛ 32,320 old Ghana cedis. Yeah, eti no sɛ wohwɛ a na mfie 2 no nnurui. Wɔgye sika na bosome 6 no na wɔn startee sɛ sika no koraa wɔn ɔmfa mmra, na kyerɛ sɛ nsiho a ɛyɛ 8,000. Tam nson koraa. Tam nson ɔho mo maa no 20,000, ɛna ɔno ne yere ɛde wɔn mu ka, na ne yere koraa nso so yɛ. Na me no koraa deɛ na mebisa sɛ ti ba saa na wo yere yɛ dɛn? Meyere deɛ ɔwɔ ma fa kyɛ sɛ ne yɛte ne fie no apam yɛ yayaa nyame a yɛfiri ne fie nti me. Ɛyɛ wo yere deɛ ne Ne yere maame no. nua. Nua paa na ɔtete me yere keteketeketekete ɔma ne sɛ de ɔti maa me yere. Ɛna wɔpa ne hyew saa, wo ne no awo mmamu sɛn? Pakyɛ me ne ne nwoe. Wo ne wo yere no nwoe? Nti wo yere ne ni ba? Ɔwɔ mma deɛ na me nso mewɔ mma na mefa ne deɛ na ɛka papa no. Oh, okay. Na sɛ bia na wɔmpene awadeɛ no so o. Maame nana. Maame deɛ sisi a deɛ metumi sɛ wɔmpene so kɔ so sɛ ɔsi di m'atɛm no me ho fi ma no nsuosuo abusuafoɔ nyinaa wɔnyi wɔn anum nso abusuafoɔ na ɛkɔyɛ ne fie mete fie na wɔbɛyɛ ne fie maa no ne fie mekɔtena fie no nsuo ni hɔ wɔn ni hɔ maame ne ba wɔ Amerika ne fie ɔtwa foundation ayɛ kwayɛ maame ne maame a masi aduru lɛnten maame ne biribia na mema no. Maame ne sɛ sɛ wɔwɛ ɔhwɛ ɔwɔ ɔsta. Nti ɔno na sɛ wowa no nsuonsuo. Na sɛ ma no nsuonsuo me ho fi. Ana sɛ wonyɛ ne hwee anka odidi watam. Mama menyɛ ne hwee, menyɛ ne hwee. Ofiti yɛn ano odidi watam. Menyɛ ne hwee. Ɛna ofiti yɛn ano odidi watam. Mpatwa wa, wobɛtumi afrɛ me yere fon so abisa sɛ ne ma onua no atam na odi me deɛ na mayɛ. Ɔbɛka kyerɛ wo. I don't think sɛ wonyɛ wɔ biara hwee. Mama Ofiti yɛn ano menyɛ ne hwee, mama no menyɛ ne hwee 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 hwee. Asɛm wei deɛ gye sɛ maame no wɔ hɔ because ɔyɛ no ho asɛm ne yɛbɛka ntira. Okay. Ka asɛm bi wɔ hɔ saa deɛ ame no wonka hwee ma menyi ni sɛ mete wei a menyɛ wɔ biara hwee. Menyɛ ne Wosɔre yɛ na wo so ma hwee. Sika na ɔde maa me no, ɔse sika no wanka sɛ 2 years. Ɛna ɛna ɔkɔ sɛ 2 years na ɔde ma me, na me sɛ wanka sɛ 2 years, saa sika na ɔde ma me sɛ 2 years no nti wanka saa nti sɛ mebɔ dua nti mama nti enya wo dɛm ka yɛ ani na ɔsɛ di ma dɛm ka yɛ ani. Yɛ na times no yɛ na yɛ sɛ obi bɛnya wa efiri fie ɛn efie deɛ yɛ na ɔtaa bɔbɔ bosia wɔ fie a wɔne bi aseɛ deɛ. Onua bɛma wu yɛ. Ɔhwɛfoɔ, saa berɛ yi yɛnkɔ nkɔfa ɛɛ eti saa berɛ yi sika no na wowu hia na wowu nya ntua ne deɛ maa no yi. Ɛsɛ me deɛ na mekɔtua mu ano a ɔsɛ ɔnye me di bee ka no, ɛna bee ka nso so ɛnyɛ nokorɛ deɛ na ɔsisi me ka no deɛ a ɛsɛ woyɛ me ka no sɛsi ma me. Ɛyɛ dɛn na sikasɛm no wokɔbɔɔ bosea no? Bosea no deɛ kyɛre sɛ me yere a mewɔ no onua paa ne maame no, na maame no maame bɛyi maame ɛɛ maame na ɔbɔ mbosea no ɛyɛ gyina tɔ ɔma no maame me yere onua paa na ɔtete me yere, na me yere nso ne ba baako wɔ Nkran, ɔyɛ footballer, ɔnim bɔɔbɔ paa na ɔnya aboafoɔ ma ɛntoa no so na ɔbu yɛ sɛ ɔde bɛkɔ ɔmɔkɔbɔbɔ wɔ inside no hɔ a na mede mɛfuo kɔsi press. Wode wafuo kɔsi press ɛwɔ hefa? Patwa wɔ Sahwi. Sahwi. Sika 300 million na mede maa sɛ akora yɛmfa ne nkɔ na boɔ deɛ ɔdu hɔ deɛ a mese sika bɛba daakye ampa na yɛamfa no ankɔ na agya me nso menka sɛ sika no obi ntua ma me na mete hɔ ma me se sɛ meka no ma mabɔ no sɛ mafuo no mafuo no sika mu no wɔpɛ lu ɔbrɛ me ma makɔgye afuo no. Maame bɛyɛ aberanteɛ no maame Ernest maame. Ernest Harris maame na ɔwɔ. Ɛfuo no a ade kɔsi press no ɔpɛ bosia brɛ me. Ɔwɔ aburokyire na ɔpɛ bosia brɛ me ma kɔgye na me se mate na ɔsɛ ka no bosia no loan no interest si ho 80 million mepɛ ɛna me se ha mepɛ. Deɛ ɔwɔ aburokyire no na de interest si ho. Ɔna ɔgye bosia brɛ me a ɔsɛ interest si ho mepɛ na me se mepɛ ɔsɛ saa yɛ deɛ a me ne me nua nkɔyɛ krataa wɔ dum na sika no 2 years ɛna mbɛtua ɔno mmire yɛ mmire na ɔnyɛ ɔno ɔdansini na nso me nua yɛ ma dansini sɛ 2 years na mbɛtua na me se ho na mekɔyɛ krataa no na ɔde sika no baayɛ to ɔde sika no baayɛ no mekɔyɛ afuo no na afuo no ɛkɔsi press no na afuo no na awu nti me sika gu wura mu a. ɛ menyɛ sika ntua 2 years no na metɔ kaa sɛ mekɔ akɔtɔ kaa no na ɛnu 2 years no na sɛ ɔbaa no meyɛ sika ato hɔ. Wɔte sɛ na ɔtɔ kaa mekɔtɔn no ano sɛ mentu firi ne fie hɔ, mene ne ba ne onua no nyinaa yɛntu firi fie hɔ. Yɛntu hɔ a, apolisifoɔ no ma abɛkye yɛn ampa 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 ma mentu afiri fie hɔ by force. Mɛkɔpɛ baabi tenan. Ofiri aburokyerɛ ba yɛ a na ɔde polisifoɔ bɛkye me sɛ mede ka nti yɛmɛkye me. Saa berɛ apostol, hwɛ krataa no mu ma me. Saa berɛ no na mfie 2 na ɔhyɛeɛ no, ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔmaa no mfie 2? Aberewa, deɛ te ne sɛ 6 August 2022 ɛna aberante owura yi, Joseph Oduro, ɛgye sika no efiri Madam Janet ɛhɔ, ɛna wɔn yɛɛ krataa no sɛ ɛyɛ mfie 2, nti ɛbɛsi 6 August 2024, kyerɛ sɛ 2 years ɛna ɔbɛtua sika no nyinaa bɔ mu ɛde ama Madam Janet. Nti saa pɛpɛɛpɛ na yɛɛyɛ ɛne sɛ Mr Oduro sɛ ɔgye sɛ sika no 6 months ɛna ne ba boy no ɛbɛtake na ɔstart de police. Na yɛ sɛ wo yere nua. Meyere nua. Ɛna bɔ wo saa bosia no. Bakyɛwan. Ɛna sɛsɛ no bosome 6 ɛna ɔbɛkyerɛ. Instead of mfie 2 no, bosome 6 na ɔma apolisifoɔ no ankɔpɔ bɛgu ne nsa pɛpɛpɛpɛ sɛ wɔtɔ kaa deɛ, ɛne ɛtu firi fie hɔ. Ɔsɛ mamfa ne na fa ne sika ma no. Saa pɛpɛpɛpɛ na ɔtu afiri fie hɔ. Okay, nti ɛsei no aberanteɛ no ɛsɛ watua sika no mu sɛn? Ɛsɛ a matua 130. God. Wɔn sɛ 120, ɛsɛ aka two 220. God. Ɛna ɛba sɛ ɔbɛkye kaa sɛ ɔkɔtɔn fofofo no, na mekɔpɛ bosea ne nyinaa sɛ ɔyi sika ne nyinaa ɔmfa me kaa de ma me. Kaa no yɛde yɛ adwuma. Ɛna ne ba no sei mede light bill ka efie hɔ, light bill ka efie hɔ nso menam wayɛ ayɛ biribiara pɛpɛɛpɛ bɛni na ɛma na ɔmo sɛ mɛn register foforɔ na bɛni ba ma bɛtua. Ɛna mo sɛ ho ɛna gya emua na wɔn tue firi fie hɔ, efie no emua na otu efiri fie hɔ. Yɛ kɔɔyɛ nti bɔɔl ne bɔɔl nso bɛtena efie hɔ. Bɔɔl na ɔbɛkyerɛ mi na ɔbɛtena efie hɔ nti ɔbɛtena hɔ no, ɛna ɔkɔ esisifoɔ sɛ bɛɛ no meter no kaw so nti ɛmɛhwɛ ma no na wɔn bɛhwɛ a mo sɛ kaw so 140, ɛna ɔde kaa maame ne ka no a mede ne ho no sɛ mede ne ka. Mepa kyɛ, ɔmo de kɔɔ court no, sika no na wotuatua no sɛn sɛn? Okay, dɛ me me kɔ a menya 20 ma bɛtua. 20 million. Ma bɛtua 30, 25 ma bɛtua ne nyinaa mo receipt wɔ ha. Eti no saa na court twa ma ho. Na mi tuatua. Sɛdeɛ wobɛnya biara twa. Bɛtua. Eti sɛ deɛ woso wogye afiri ne ba no hɔ no sɛ osiizi kaa no. That's right. Eti kaa ne sales no a ne nka yɛ de biara no ontua ma. Ontua ma mi. Eti wo kyɛke yɛ sɛ. Mi kyɛke yɛ bɛsi 600 million. Ɛsɛ mi di ayi so wan de biara yɛ 50 5 million mɛgye no. Okay, sorry, Nana Afi Aburoni, maame, yɛnkɔ so. Maame, wo din no? Mede Faustina Achampon. Mepakyɛw. Mede Faustina Achampon. Good. Star Faustina, mepakyɛw, wofiri hin na baayɛ? Mefi Akosomu Akrade. Akosomu na afiri baayɛ? Aye. Ɛne sɛ osi mu ahomakye? Mesi mu ahomakye 6 o'clock. Okay. Mepakyɛw, ɛde asɛm a? Mepakyɛw o, makɔtɔ asase. Na asase na metɔɔ no. Masi dan wɔ so a mete so. Saa na ahemfo foforɔ no atwa asase no ade ama obi. Ama nipa no nso so asen asi ɛdan. Na mennim deɛ. Enti akyire no nipa baabi kakra wɔ hɔ a mefa hɔ kɔ kurom. Nipa no asan si dan wɔ hɔ. Mekɔbɔ ahemfo no amane a obi ammua me. Ba ahemfo foforɔ no a wɔn twaeɛ no deɛ, wɔn deɛ ma nyɛ wɔn hɔ na metɔ asase no. Nti nipa no a mekɔtɔ asase no, ɔno na mebɔɔ no amanneɛ. Asɛm no wɔn meka a obi amfii me. Mepakyɛw, woasi dan asi so? Masi dan asi so. Woabɔ so? Mabɔ so a mete so. Wote so? Ahan. Ɛna ayɛ dɛn? Ɛna sɛsi asase no aka no, wɔn atɔn de ama obi. Na sɛ waa na na wɔ hɔ nto wɔɔl mfa ho? Me dɛ. Wo nua dua hwee wɔ so? Ma me ndua hwee wɔ so. Ɛna wagyae nnɛ da hɔ. Nkrataa wɔ hɔ a asase no kyerɛ sɛ wo deɛ? Pakyɛw, fa krataa no ma papa na ɔte wo nkyɛn no. Fa ma ne fast ma yɛ koraa na yɛ bere no nyɛ koraa. Ya deɛ mɛbie mu a mɛhu yɛ ɛda a wɔn de wɔn issue land no mu ano yɛ 2010. Full plot ana? 100 by 50. Ayɛ ɛkɔ tenten mu. Wohwɛ side plan na ɛyɛ ɛkɔ tenten mu sɛ no na kɔkɔɔ no wɔ ho no aha. Ɛte Nana Kofi Bamforo the fifth ha, wɔyɛ Kontihene ɛne Nifahene of Akwamu Traditional Area, ɛne Daniel Tenkran of Senchi Asebu Royal Akwamu. Eh, wɔn na ɛde land no ɛde maa mo. Yeah, nti land no deɛ correct. Eh, mepakyɛ ɛyɛ correct. God, mepakyɛ ho ana yɛfrɛ no. Yɛbɛsrɛ sɛ baabi a wowɔ biara no ɛwadeɛ Ghana ɛso kokurokoo nanso no w'asɛm hia wo a Yɛsrɛ wo sɛ tutu mmirika fa bra ntɛm ma yɛn na yɛ bere no mmoa yɛn. Kɛbɛhu sɛ sister nsɛm bebree kakra but ɛnam sɛ producer eh, apostle nso hwɛ nkrataa no mu no wɔkyerɛ sɛ nkrataa ekuta no yɛ kronkronkronkron eti no saa eh, full plot no watua ne nyinaa ka. Mpakyɛ ne nyinaa na tua. Wo ne ka. Daabi. Na wohwɛ a ɔhene bɛn ne twa maa anaa ɔyɛ odukuro? Maame ka brɛ di mu. Mpakyɛ ɔnyɛ odukuro. Mpakyɛ hwan? Mpakyɛ ɔyɛ bɔmahene. Yɛ sɛ hwan ne yɛfrɛ no yi? Bɔmahene na mofrɛ no. Nana ɛte sɛn? Nana wei deɛ fa kyɛ me o. Nana Sɛnkyi, aha yɛ Agyapa TV so. Yɛwɔ hɔnom sɛsi ara na maame Faustina Tenkoran yere aba ha. Sɛ ɛne sɛ n'asase no a ade maa ne tɔɔyɛ no. Nana wei deɛ wadaworo ma o. Tenkoran yere ɛna aba Kumase Agyapa TV so ɛna ɔde abɛto yɛn anim sɛ ɛyɛ nokorɛ watɔne asase bi ama no ɛneɛ bɔkɔɔ wayɛ nkrataa biribiara yɛ kama watua ka Nanso so no wɔasi dan no wɔte mu? Prɔto no, deɛ aka no a wɔnnya nnyee ho no, wɔsan nso retɔ no ma nnipa foforɔ a nnipa foforɔ ayɛ dɛn? Ɔhene foforɔ nso na. Ɔhene foforɔ nso atɔn. Producer, yɛbɛsrɛ mo de ɔhene foforɔ no nɔmba maa no. Ne nyinaa wɔ hɔ. Kwaku awɛn. Wobusa wei ne wei a, wei na ɛtɔn Wei na ɛtɔn maa. Nana, sɛ yɛ nokorɛ sɛ wo na atɔne maa no? Noa. Yeah, but wɔkyerɛ sɛ ɔhene foforɔ nso asan abɛtɔ ne plot no a wɔte so no ɛfa asan ama nipa foforɔ. Ɛɛ, bɛyɛ yɛ deɛ, deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ, nnansefo wɔ hɔ, ɔmfa nkɔ, ɔmfa mmra, ɔde aba kɔɔto wɔn hɔ. Ɔsɛ ɔde mede aba ha. Ɔde aba kɔɔto wɔn hɔ anaa? Ah, wɔde aba yɛ hanom a, ah, yɛ ne na edwendwene ho na wɔse woyɛ adanseni koraa wo na ɔtɔɔ plot no, asase no firi wo hɔ. Yo, ɛyɛ nokware. Good. Asɛm no sɛ ɔde ama mpanyinfo bi na wɔn ntumi nka nwie. Good. Eti na na wadaworo ma. Ɛhɛn, metie o. Na me sɛ wadaworo ma ɔbɛtumi asan de aba wo hɔ na nka wo ne nnipa no akasa ama yɛn anaasɛ saa asase no ɛyɛ nkonnwa foforɔ deɛ mente hɔ no ase. Dabi o, ɛyɛ Finkyɛ asase. Good. Ɛnyɛ akra, ɛnyɛ akrarefo asase, ɛyɛ Finkyɛfo asase. Uh-huh. Ɛna nnipa no fɛ akyi kɔtɔn. Good. A wɔn asi dan si asi so. Yeah. Ɛna Kasakasa baa ho. Ɛna ɔbɛfrɛ yɛn ɔkɔ ɔkɔ sogyaman. Ɔma tɔfea ma ɔkɔhwɛɛ. Akyi no ɔse tɔfea n'asɛm a ɔka no deɛ ɛnim ɛnyɛ nokware. Nti ɔnto ma tɔfea no mmɛbu wɔ kwasea. Nti wɔsan de kɔ Sinti ahemfie hɔ. Na ɛkɔtena ase kaeɛ. Ɛnsii up to now. Nsii up to now nsii. Asɛm no nya nsii wɔ ho. Yo, nsɛm a yɛka no yɛnya bia nsii. Okay. Ti nana, ɛne ne wadaworo ma yɛnya yɛ asɛm yi ma wo anaa? Dabi, wogyaa maame a, deɛ ka wo mmua. Oh God. Nti deɛ mpɛ dɛ meka ne sɛ, mo take action. Ɛnyɛ fi wɔ. Okay. Nti yɛ sɛ yɛmfrɛ hwan? Ɛsɛ deɛ mopɛ sɛ mofrɛ a no sɛ momfrɛ aberante no yere no a ɔde asɛm no baeɛ no. Okay. Ɔma asingyafo ahemfo no asonte. Okay. Yɛkɔ so ɛdɛ asase no wɔn wia. Okay. Ɔtɔ firi wo. Na wɔn afɛ akyi akɔtɔ asase no ano nipa foforɔ. Good. A wosi dan. Nti ɛni ho kwan sɛ wosi dan wɔ hɔ. Okay. Ɛnna nana yɛhia biribiara yɛbɛsa afrɛ wo. Why? Yo. Yɛda se. Ɔba no bi adanse wɔ ho wɔ ho document document. Okay. Good. Nti na ɔho papers ɔba. Okay. Okay. Yɛda ase nana yɛbɛsa afrɛ wɔ akyire yi ne yɛne wɔatwitwe nkɔmmɔ bi wae. Yo, maate. Yɛda ase pa. Saa bere no yɛpɛ awuku no ɔyɛ hwan? Pepa no wɔ he? Ei. Nti ɛsɛ hwan ne yɛfrɛ no yi? Abusuapanyin no. Yɛfrɛ no sɛn? Abusuapanyin awuku. Okay. Ɔno na asase no ma nipa. God. Saa bere yi ɛɛ mo te sɛ maame n'ani abere a baabi a ofiri ba yɛ kwan awa. Mm. Nti ayɛ sɛ ɔpɛ sɛ kyinkyin a ɛm sɛ wɔgye yɛ di nti ke yɛpɛ abusuapanyin awuku na yɛbisa no. Na menim pɔtee sɛ yɛbusa no a, Onyankopɔn a berɛ biara ɔtɔ nsu pa gu yɛ program yi so no, ɔbɛma biribiara adwo bɔkɔɔ. Nti saa bere no, ɛnam yɛ berɛ no aso awie mpo. God. Eti saa bere yi, sɛ yɛannya no a, yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ ma no nhaw. Ɛɛ, Apostol, yɛnkɔ kakraa bi. Ɛɛ, aberewa, yɛbrɛ no Kakraa bi. anya aso. Ɛɛ, meka biribi kakra afa ɛɛ aberantewa ɛdeɛ a ɔde baeɛ sɛ asase a ɛda ɛbɛn Abuakwa na agyata ɛna ɛdi anim ma yɛtɔn ɔtɔɔ saa asase no. Ɛɛ, ne tiawa a mɛtumi aka na berɛ no nti yɛatumi atwa so no sɛ agyata seesei asodie da no so nti ɔno na ɛbɛtumi aboa ama eh, ɔsɛe Emmanuel ɛkwan biara so sɛ sika no eh, wɔde kɔmaa no deɛ a wɔatumi adi ho dwuma ama seesei asase no ama kyewa ne nsa aka n'asase na ayɛ tiawa because Ɔdɔfo asɛm wei ɛyɛ wo kɔ na ɛto wo anka ɛbɛyɛ wo ya. Monhwɛ deɛ ɔmo frɛ papa no ɛnyɛ me na wode sika maa me na nipa no a ɔde sika no maa no wɔ henfa? Obi wɔ hɔ nso onim kasa o obi wɔ hɔ a onim kasa ɛnso nipa no a ɔtɔ asase no maa no deɛ asɛm biara nni ne ho agya atan deɛ asɛm biara nni na wo na wo wo claim sɛ asase no ɛyɛ wo dea ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ wo dea koraa no ne kwan sɛ wonkɔ asase no so nkɔ threaten maame no. Ɛno kwan sɛ wonkɔ Church esiane sɛ asase no ɔtɔe, ɛna wɔamfa amma nnipa no ho kwan sɛ wɔntɔn asase no nso mfa mma wɔ. Ɛnyɛ ɔno ara ne pɛ na ɔde tɔn asase no. Enti ɛwɔ sɛ ɔntua maame no sika mfa ma sɛ nso asase no nso maame no se ɔpɛ no, ɔmfa asase no mma no na biribiara nkɔda dinn. Na papa yi nso die, ɔno nso n'ani abere yie paa esiane sɛ me ne no yɛ adwene. Ɛm ɛɛ time no a yɛde hyɛ wɔde maa no sɛ loan no, Na ɛduiɛ na wɔfa polisi de handcuff ba bɛguu ne nsa. Enti me ne no yɛ adwene sɛ ɛbɛyɛ me ya paa, sɛ ɛyɛ me a, anka ɛbɛyɛ me ya. Nyɛ saa na ɛyɛ adeɛ. Sɛ obi bɛgye wo hɔ bosea a, ma time no nso, sɛ time no so na sɛ ɛboro so ansa na wobɛtumi a hold no responsible. But sɛ time no nsoe deɛ a, me nua, na ɛne kwan sɛ wode handcuff bɛkɔkɔ akɔgu papa yi nsa. Yi sɛ ɔno sɛ ne car a ɔde kɔsi awɔ sɛ ɔkɔtɔ no sɛ ɔyɛ ndɛ. Ɔno nso twa ne sika ma no ma ho nyɛ hɛ. Na yɛ maame nso die. Ɛyɛ ɛyi ɛ ɔhene yi a ɔno nso tɔn asase de ma ɛyɛ maame yi a ɔno nso akyɛ ɔhene foforɔ akɔ akɔtɔn manso aba ho. Ɛno nso momfa abaayewa no sika mfa ma na bibia nkotɔ din. Me deɛ ne Queen Blings wobɛtumi afrɛ me Queen anaa Blings. Update biara no mɛsan de aba bɛso na like ne share ne comment nso fa ma me. Makra wo.